Too much GH. Muniaba a PSC Capan and so many more Eddie a share away a fiddy Cassie as so. You see, and Conya say Dianamamun and somewhere Eddie at Trenchie a war or Maymuno and no and I see a home Conya a penina Nepomesi bre. Now so for Penia or that a year International Central Gospel Church I Trinity a friend of ICGC a year pastor Mensa Otabil. What in Sembi Ababa to a judge or no who say like a idea where ye dear chon was said him Ghana air quanin yoma ACF and now who a year a sinking ship. Now what day a year and this I do one I said they will who and yoma ACFano at to a year Titanic a year ship Cassiana one more a year na a sinking year that very day a cocoa see a year poso now a year the captain. No wochi a Titanic ship no up till now. Yang hunu and such na say like up to now yang hunu na ebiemu so no ade in such ye bientimi amba eye wo mo abrabom sa and wo said there wo my Ghana say sa na ebent no do my Ghana toto eye the Titanic ship no ho na odin same way betu Ghana and same way beto eye apono eso no Ghana for dodo na atwen same way sre ene abasa esusu say eye sofo panyin ne nsam a wo kan odo se wo kan kasakoa e de nanso so wo ma ye hunu se Ghana wan hwa na emuni panyin na ba ba behwete ama kakra bi na yensa ka na ebiemu dikan ne wo bedi yenu no wan hwa no wo no susu ye hunu enti ebinom atwa e de abono ebinom nso se de wo kan no eye ne kwan so a eno no ensem wei ene bebra e ka ehu enti mato ensa e de afre Apostle Agyap a oda asafani din e de the Bible Church of God 7 day ewa enkran kaswa Tuba Junction no nso so etimi ababeche nsemu e de ama ntiji bre ye twan ho ye ba ye de nkomodidie no e be hwehwe so abusuafo ene adofo mesanso emamo akwaba ebiemu eye Apostle Agyap Addo na ni se Ghost Watchman ene timi nse nifa so ayene no ebetwetwen enkomo no ntiwewa so na tie yen se wo adwenche bi anase wo pese wo add up to eye de ebekoso na won so do comment no aba e wo tuma gh comment section na yetimi akenkan ede ama Apostle mama wakwaba ya me angasa me ba Impombo kodie. Oh, Yankupon antum. Ede radias. Yankupon antum. Me hoye. Ede radias. Na wonse. Nyame adom me so me hoye. Se me antum. Apostle, me kaise me ne watwetwe nkomo bi e de afa eye Revelations asese asofo no dodo na enya ema ye kasafa Nigeria so for ya no kasa de fama mpanyin ni wo ho ne won kro ne ba wo se an won di ni lemu wo ye Nigeria ni they say de yan kasa ye die mu ono so de ne Revelation aba ye ICGC so for panya wo da no Pastor Mensa Otabil wo se won wo hu ne say normal times aye wo mu no enya de se Ghana se ye besan yakoye dada mu bi ye ntimi enkoye dada mu bi e na se de enwoma eye no akwa ye se emra ye Titanic ship no wo mo ye no mo de sin so na wo mo ede ko na etimi esenke ye na captain na ne Dinde Smith wo no up till now ye hunu na nipa kakra bi na yetimi yi wo mo de free ye the sinking ship nim no sa e na wo hu oman Ghana esi efa na wo de nsem we tu dwan aye Ghana fo adwemu na kesene ne o mo ntiase wakoye odifo ni nsem yi say na wonso hu no esi efa Akuya skapa nyame hira pa di kan no na finso awurade amwa wade nyina mu da senso afenso adwumayefo too much GH oni panifo nyina de me srese bibia nye yimamu awurade ma obia koma so ade embre agafo atiefo nso se de munya bretem bia ha too much GH de akopon hira
emmra mo so ni mu so mekyia me yere no me mma nyinaa afei nso asafoma urade nhyira mmra mo so akuya sikaba ohun sɛ asɛm na obisa no ɛyɛ prophecy okay ɛyɛ nkɔmhyɛ okay urade sɛ me na me firi fitiase ɛka wie yɛ nsɛm okay Daniel chapter 2 the onyame ka to the onyame ka nyina ebebem ansana atemu danaba ewiase enya first world war 1914 to 1918 second world war 1936 to 1945 aka third world war ebeba na third world war and a bible friend Armageddon war okay Revelation 16:16 okay eye ko a eye bonsam ani Kristo ebe ko asase so what you say okay yankopon wo ko asase so a the Israel for na eko obonsam ko asase so a wo the amamamfo na eko because God is a spirit. Satan also is a spirit. As we are sitting here, no, Christ is still alive. okay He is a spirit. When we know come sha enam kwan mu eba. okay So be so hunu nyina, wo say Daniel chapter 7. Yankopon yi bibi tell Daniel, ye be bad hatch. In the year 555 BC. When Michel come. And so the beba nyina ni wiase ahini nyina ho asem. Oh. Ni nyina na ye aduma. okay Enti mi se obi e hye nkom se Ghana ebe ye sei. Yare ya bai ya COVID-19 ye se China no na efo ni aborofo na create ni ade ni a me enye me nwanwa etwa say ye dey o the last me no as me go to revelation bi kire ya dey abe okay enye nipa enyankopo eni se Ghana ha osofo bi ahye nkom se Ghana ye be kwoti tibia bi mu a enya esum beduru Ghana. Me apostle Adma Prempe, enya me nwanwa. enyo nwanwa Ebi se Nyankopon akanguo. Enya Ghana nko a well global. Wiase ena aye sum. Nowadays no, wiase esum ne ati o. Esum ne ati, ne sum so ama han ma. Me boa. okay Edi esum we na aba no han baba han no ne the kingdom of God okay what you say etiasia enti sa osofu no ohunu bibi sa aka me dia me ni ehwo asem ka me no ho asem bi ni kan se etwa se he den eba okay oje no we just say na say friend me odiifo me I'm not a prophet apostle me apostle apostle evangelist and a teacher okay me dia say Paul ni Peter no die bi jo okay so apostle yenhwe ne nsem kan ye ya se dia wo hu ne se yenkom hye etwa se eba esanse nyame akadada na esum be duru o man ne ehun kone be ne se dia ode nsem no ba abonten no amaga na fododo na etwa edebo no all because of say said your worker say captain now no the Titanic anim up till now you no na or de Ghana eto that ship na asenke no it no wo hu ne say man panyin so any the captain of the whole country Ghana yeah enti no say ye hunu de no ye captain of Titanic or pa kire say man panyin so no like obewu anase wobeyira eno ne Ghana for adwintwe enti ehon me pese me hunu say
that side na Ghana for edwin na wo mu esusu no eye ne kwan so anu no se e wo se ye dwen sa ana se wo se yesusu sa na ana se sa e na eye Pastor Mensa Otabil so all pa kira na Quest kapa me da si on obia ne senia osi ye na dwuma wo nyame mu so ebi ba jedi ebi nso nyi obi ba shankom ebebem obi nso shankom a embem ene ye wo ko incident asem ni asem tibihia ndi wo shankom se Ghana ye president ya na je president ya ase wo no a ayi mban se wo ye captain of the ship ene ode nam enya za aha ena bibisa wo hu mu waka is it true or false onu wa hene nko ana me bua aha ba media ye metima ka che Ghana force ibetia obi anyine ne homo mpae what do you say okay is it sumu ne wo no ye koso be bi be wo wiase ye nyame mpe ama ne bu afu ye nyame ebu afu wiase ni pe nyina eni se wiase asoden ni bone enti na ma wiase ayesu okay what do you say Mamima Isaiah 24 verse 4 to 6 Isaiah tieni ye pa akua emi kire wade bi wo Bible Isaiah 24 excuse me o misremu akua nyambre mam hwe asoma wo kan de amesuma wiase abesuma wo se asase aboto okay akusa ewiase enyam akusa asase so nkrofo mu animonyamfo enyam asase eho akum ewo esotifo so ase efrise watietia emra no so no asachira ahyede no na wato da pam no enti ena nome amena sase amen mfansi ya ona sema urade kanto akanto ache papa yesu no be wiase ne Israel no woni amamempo so eno kan se wo se asase aboto kusenyam the word is desolate aye desolate aye basa kaprofu babo no han kam kan hira wo hwe on eti wiase we no de nyame kafo ho ne se ejija aye bisi basa this one wiase no a changing different system okay obia esugu ni yam obia adane adwendwene ayo haw empanimfo ni nyina troubles wiase enya papa this time we wom o see wiase enyam enyinya egaza de enyinya ze wudi nkwan asiwo on van je fridge one kan sia na dwo ndi ade achi a eyeden enyinya wudi eni sa na wiase yae is a wiase ye ne hwe enye we can't control the world by our leaders or the scientists okay or our pastors prophets apostles nobody etimi nyawo every say wasi every say ya heden ya tietia emra so ni asachira hyede ni atoda apam enti na nome amna sase enti nome amna sase dada
onyame ka asɛm no to so yɛtiatia amra no so yɛasɛkyerɛ ahyɛdeɛ no nyame nhyehyɛeɛ a ɔde gu akwan mu no yɛato agu nyame mmara a ɔde ma nipa no yɛato agu yɛtiatia so obiara yɛ deɛ ɔpɛ ɛnɛ deɛ nipa akoma ne n'adwene di akyira no sɛ you will become a rich person wonya fame animonyam ani die deɛ onsam ne kyerɛ papa yesu wɔ pepɔ no so no ɛno ne yɛyɛ pɛ na kristo deɛ na ɔkyerɛ sɛ yɛmfa soɔ no yɛsɛ yɛmfa so enti ama wiase ayɛ sum enti pastor Mensa Otabil so ahyɛ nkɔm a menyi nkɔm no ɛnyɛ me nwanwa menyi nso ni deɛ awurade aka na megyi die because awurade say saa na wiase ne bɛyɛ ɛnyɛ no atwerɛ okay na sɛ awurade say saa na wiase bɛyɛ na sɛ ɔno nso so ɛka in the way of said nyankopɔn aka ade nti no no den de wongyindi ana awurade aka asɛm na wie na wo bɛkyerɛ a na ɛte sɛ wato boa bɔ ɔsono taa so ɛnka no wote aseɛ otu bo wo osna ta so a so odi agoro na che se wo ne se ye bible mu de na wa ka ko wa kana no wa fa de brega na papa yesu ba ko fe mu nsem bebre o kan nsem bi wo Matthew 24 no verse 8 no mfa enhye no ma verse 3 to 8 yes urade se na otingu enwu popo so no na suafo no ba ne nkyɛn ɛwɔ afa baabi be kan se ka kyerɛ da bɛn na wenum bɛyɛ hɔ na ɛdeɛn na bɛyɛ wo ba ani wiase awieye ho nsɛnkyerɛne na awurade yesu ebua ɛse wɔn sɛ monhwɛ yie na obi a medaadaa mo na nipa bebree edi mi din ba bɛka sɛ mini kristo no na ɔbɛdaadaa nipa pii na mobɛte ɔko ne akosɛm monhwɛ no mɔkoma ntu efiri sɛ etwa sɛ yɛ dɛn ɛba nanso na wieye na nkasa no nya nuri na ɔman bɛsɔre ɔman so na ahenni nso asɔre ahenni so na kɔm ne asase wosoɔ ɛbɛba meamea na wenu nyinaa ani awoko yi a ɛmfiti aseɛ Yesu Kristo aka wenu nyinaa gu hɔ ɛna ne nyinaa nso so ɛwɔ ɔyɛ adwuma nti wowɔ hyɛ nkɔm no abɛka biribi kyerɛ me a apa yɛ agye nkɔna no kasa na ɔdi ka kasa mu na wi nti wo nkɔ nhyɛ ne sɛ wo nkɔm hyɛ me wo bɛka kyerɛ me a me mu nkɔm hyɛ no papa Yesu kan no ɛyɛ adwuma wɔ se ɛyɛ awoko yi a ɛfiti ase ewiase nyanya yɛ din o sɛ ne hu no ɛbɛyɛ din kora sen wei wɔ se ahonyanyi abrɛm wɔ se ɛno na nipa bebree ɛdɔ ano bɛto woka 24 wo toa so kɔ 9 11 ne 12 ne 14 na wɔ se nipa bebree a ɛdɔ ano bɛm ɛnam amumuyɔ nti ahonyanyi nti sɛ de wiase yi bɛyɛ no Nyankopɔn anyi adom odi so ɔno ohu nipa mɔbɔ ba waka no so de waka bia so bɛyɛ dwuma. Okay, Apostle Minchawa no hu ne sɛ ɛyɛ Pastor Mensa Otabil ne nsɛm a wɔka wɔde kama ɛyɛ wɔn a na ne titu no ebia wɔn mu wo wiase no a repent free de wɔn mu ɛyɛ ni because wɔn ma yɛ hu sɛ bɔne adɔso wɔn nneɛma ne nkɔne banti no wɔka ebia obi wɔ hɔ no ma Bible no wɔn kan. And with that illustration now, with all compare Ghana to the ship, no, as in no bema like nipa a repent free one more born any woman ya woman you win is amu. Oh, the Americans say they are all can a year might be no media because you wouldn't babble one. Ubi Kasa ye bibia. Now she is what on Uncle Pong, Eba Yesu Christo. What can somebody in India to say near my BBC? None of the here. Matthew 28, verse 18 to 20, as more country any say. Mon Korea Sinia, Uncle Kant, as some punch a body in na the obedient, Mumma su and share a jack or back and who want to say a sans and prayer beyond a walking. No moon church, one church on say only near Masha in house, and I'm going to walk with you as you hear. One of the oil and church. That's what you think. Your prophecy and your teachings.
asɛm nyame adwuma no gu ahodoɔ ɛna ne nyinaa ka bɔ mu yɛ nyankopɔn asɛm ade a wie yɛ bere awurade kyɛn sɛ yɛnka nsɛmpa nkyerɛkyerɛ nipa ma nipa ɛnsakra n'adwene na wɔse wiase aboto anyam asase so nkurɔfoɔ animonyamfoɔ animu anyinyam yɛtiatia ofirisi yɛtiatia mmara nso yɛasakyerɛ ahyɛdeɛ no da yɛato da apam ho ɔhu nti na nnome amana asase bɔne nti ɛna ama wiase ayɛ sɛ oh yes sɛ nka yesu kristo ɛnyɛ bɔne nti a ɔbɛba bɛba deɛ ɔbaa bɔnefoɔ ɔbaa anaasɛ ɔbaa tenenefoɔ ɔbaa sɛ nka ɔbaa ne wiase nyinaa nipa ɛyɛ deɛ tene yɛ ne nyankopɔn pa ɔbɛpɛ deɛ asase so bio kɛne ne na hene nyɛ no ano no na bɔne nti na ɔbaa Genesis chapter 6 verse 5 to 9 no hwɛ ɛnyɛ saa mmerɛ wei na wiase bɛyɛsi o wiase from the time of Adam ɔno na yere sɛ yɛ asoɔden sɛ pɛɛ na bɔne start wiase ɛne nyankopɔn ne bu fuyɛ enti Genesis 6 no tie ne yie paa verse 5 to 9 amenkenka nkyɛ wo ne tie Awurade asɛm Awurade se no wiase deɛ ayɛ no wɔse ahenni bɛsɔre ahenni so aman bɛsɔre aman so ɛko ne akosɛm yɛbɛtete ne nyinaa ɛkɔ so hwɛ Syria ɛkɔm nso bɛba mmeammea countries bebree ɛkɔm de wɔn yɛnyɛ ɛti yɛnya fufuo bi die ɛnya mu dɔlɔfo ne ade ɛne ayi wɔ friends ɛyi banku ne ɛso ne adi ane ahoto nkurɔfoɔ bi huna ma ne wɔ asase go to East Africa and see no just here ɛkɔm no nyinaa yɛ adwuma akokɔ no kɔ so ayi nneɛma ɛkɔ so wɔ wiase nyinaa Awurade ka to nya na ɛyɛ adwuma yo tie me se Nyankopɔn sɛ ɛyɛ adeɛ nipa ɛyɛ deɛ ɔpa a kɔ ma ka papa Yesu ma se ka ɔbɛpɛ deɛ ɔn nipa nyɛ nipa so ɔden hwɛ chapter 6 no ɛhwɛ chapter 6 Genesis verse 5 to 9 no na Awurade Nyankopɔn hunu sɛ enipa bɔne ɛdɔɔso pii wɔ asase so no watam o na wɔn akomam adwene nyinaa ɛyɛ bɔne nko adaa nyinaa na Awurade Nyankopɔn enu no sɛ wɔyɛ nipa ɛbɛgu asase soɔ na yɛ ne ya ɛwɔ n'akomam na Awurade ka sɛ mapepa nipa a mabɔ wɔn afiri asase ani efiri wɔ nipa so kosi ntɔteboa ɛne mmoa wɔ wie nyinaa ne ewie mu nnoma nyinaa so efiri sɛ manumi ho sɛ meyɛ wɔn na Noa deɛ wonya adom Awurade anim na Noa ɔyɛ onipa tenene a wɔyɛ pɛ wɔ ne brɛ so wɔ nipa mu na Noa ne Nyankopɔn ɛne nanteyɛ you see eti asɛm na da wiase na nyɛ nnɛ asɛm nyame bufu wiase na kyɛ wɔso Awurade Nyankopɔn sɛ wɔnu no so ɔbɔ nipa bɔne a nipa die nti adeɛ nyame kyiri ɛwɔ ne life mu ɛne bɔne woyɛ bɔne pɛ efia ka no ti woyɛ kristoni a sakra wadwene yɛn nyinaa yɛn sesa na yɛmmɔ brapa deɛ ndi ɔka sɛ wɔde wo start verse 1 no a enwamansɛm awaresɛm ware na ɔtwe ayibosom yɛnsa no ɔgyae afi baako no ɔgyae ware no ɔgyae ware no ɔgyae asɔfoɔ bebree yɛware ne yɛgyae wode aseɛ wode ɔpa kɔ social media celebrities ɛne kumawudufoɔ wɔn yɛ to nnwom wɔn yɛ sini yɛ buru nnwoma nkyɛ wiase nipa nyinaa kyɛ sɛ adwama na kwan te sɛ game ɛwɔ Ghana ha ɛne the whole world in general adwama na yɛ sɛ agoro bi na nipa yɛde bɔ life de mu ne sɛ ɛyɛ bɔne wɔn take it serious sɛ ɛyɛ bɔne ne yɛyɛ saa nneɛma no watam na ɛdɛ ɛdɔɔso afei ne mɛɛma koraa ware mɛɛma no ɔbaa ware wɔ baa ɛne the whole world sɛ gamefoɔ wɔ Ghana ha no wosɛ wɔn pere sɛ government ɛbɛne garage no yɛbɛsɛ gyem gum aburokye countries bebree mo gyem ogum bɛɛma wofo a yɔnko bɛɛma to wɔbɔ dam wɔdwene nyɛ dwuma na nyame pɛ sɛ bɛɛma fa ne yɔnko bɛɛma anka wɔn mɛɛma mmienu fiti aseɛ deɛ nti nyame ɛbɔ
oba e de be kan be ma no ho enya nkwasi asem 1 Corinthians 3:19 Paul say ewiase ye nkwasi asem e wo Nyankopon nim enti ne nyame adwarai no ewiase ye nkwasi asem e wo Nyankopon nim enti sesi ano ewiase no ebede na enya bisi basa wo so onu na wo so obo yen na Noah o kan sa che no wo so Noah honam ewiase nyina bo ne abamanim enti me be se ewiase nsuo enti ya adaka na no fiefo wo no mahu nte wo tene e wo manim no ni fiefo nyina ku adaka num no se se mo ahote ne de ahote nyina kogu nyina me je nsuo 40 days and 49 960 hours woni pa he na bagina nipa ye na ti ayesem ne mmeranto ne gwe akasesem ne sikani bia po ensisie abosonsom awudie ene niema bone nkon na ekoso wasase so na Nyankopon edi enti na ni mere aha enti obase biase ayesum obi ahye nkom se na eba ne ade a ye bone ntia o se ye change your life ene wiase so yes sanne yes san cha de ebeya na nipa no se ebeya no no na yekusu ayeye na una bo nipa Nyankopon so se nipa okum nipa onye bone but who kum nipa me kum nipa ya mesu ya de ya bone because one no boy yen e de se nipa wo go koto ehina ana se kukuo na unu nsuo unze tetene o kula aha na ana kwesi e fridge wudu sansuo gum na opun mu a na o dia o fridge ana yes o fridge no sam na fridge no no na ye yusu ye no mu ana wo ko duma beba na da ko ba ya ayi fridge no sa tuotue ena enwure gu dem ho ena paade na ade soye wo be ko be ba no na sa atue na enwunu na tese disable nyuna na enwunu gu dem ho na ena ma wa hina so na ade hwe ho po da ena o say kuguo no wa ngasa o say wade wo na ati uzi gato yo ana wa na wo trance na onwunu ya wade ena e how ena ejijo ena ema hu ton ena wo so wa sewade a ye be yode ye nyo hwe ho na betima ngaza denti na somasi wa sewa hina ade ye yode a obi amusa obi ani wo kwashin sa ni nipa tie Onyankopon yo menu mienu mi bo menu mienu na me ni na tie no de nyoye na tie no de nyoye nipa enye na tie ye na tie eti ye jiji Nyankopon ai ye jiji ni tinya me bu ofu eni ntino wo sambe no ewiase akokodu ba bi a aye bisi basa no I'm telling you apostle ye de ensem no eba ewie ye na se de wa cheche ensem mu akwakosie no wa ma ya tiate se enoma eye pastor Mensa Otabil kai nyina wo bible mu tina ka hu hia so obeba abonten aba be chireche mu de a kire Ghana fo sa na wo pese wo ma Ghana ye ntia ase ana yes sa they say enkom hye yi kire ni manie ma ba na okay osopo no wa kan ye de ho me question no agua hima no be buso odi abanyira no so wa kan tin pa ye no wo hwehwe se ye mbo enti wuti wi asi na sesa no pese o mo so ye bone no wo mo sesa no na wo de eba uye kristoni se wo ye papa se wo ye bone se trini na wo ye se kronkron na wo ye na wo still se wo ye de wo mpai wodi ase edi ade bone bi eba ade papa bi eba no se ye den bompai edi se wo so dan na di the chair eye na sofo se de be ya obema ye hu se na eba na wo hunu ha wa wo be bompai na direct di afa wodi direct nyame be bibi aba direct no they be like say obi Nyankopon ayi a kire se eno ne sa no wo bompai a wunim se na Nyankopon dan na di kire ne sofo enti wo bompai a wo be ka se o Nyankopon se bia se de wodi yi kire udi fo ana say unya wana musini enie na wo bompa na nim say that side na wo body afa ana agree ma musa say wo so dai na wo si dai no mu no wo say o liberals ne adwuma fo nyina ekuo no mu si dai da ne ye wo na wo si so e wo dai mu ena ade kye ai wo te wani no ne daye ena me ba so be bompaye me ba ena daye bi so ho so yi wo se nkofo bi apeda amna kese bi ne yedi wo hyem
Nina mpaye na obo. O te woni no obo mpaye. Apostle babo mpaye edanse no babo mpaye se Nyankopon bo ana wo dan ntinsi. Na me ka ba. Na owo de no so babo mpaye se owo de no Nyankopon ye den. Enti we no se sa na wo babo mpaye se ebi anyame se de we ya che odi for se Ghana ye be sinki. Hu ye mo like that side na so babo afa. Enti hu se hu nya se obebe kama Ghana ye hunu. Ma to ase. So for bia ne na sore ma. Bia no a day in and day out. Ye mo mpaye ma o man Ghana. Okay. Utie ni ye bom mpaye ye ya sore. Ye bom pa congregational prayers no. Ye bom mpaye ema government in power. NPP aban wo so. Any leader of the party, our president, any penny for. Ye bom mpaye ma wo. Say nyame be kire wo de ye ni yenye. What you say? Amo Ghana, Omanga, ya bompaye nso ama opposition. Say nyame nso so emwa wo mu na omunya abotre. Ni nyina ye bo ho mpaye. Empire ne ye bo le dado. Tie ni e, me am personal prayers. Me mo mpaye nyi Ghana edin emfiri mu da. Okay. Ene me mo mpaye enyi ekristofo din emfiri mu da. Okay. Ene me mo mpaye enyi nkramofo any other religious bodies. And so soon then, every muda. Certain biano, Obon Pie, Barbara can First Thessalonians, chapter 5, verse 17. Was he young mom pie or bra, young man? Oh, pray without ceasing. Now the American say, I would rather say yes. No one can say no. Young Bobon say no, no one can say yes. Yesu Kristo angobon pae I say dan emra ayi of ransen owo no ban so no ana Matthew 20 says kai free 39 no ko kosi 43 awurade bon pae no o se afian fo ntwent o ko bon pae no sa bae oban second time na hwan fo no mu nyina adeda no say na mo ntimi ni mi anwen don hwere ba ko mpo na mo adeda mo nwen na mo mpaye na mo nwere mo nko nsuhwe no ko bo ne third one obey no ma de na ta na se mo ka kire Yankopon na ja wo mpa bo mu ni se meja se nke betumi a papa makruwe ensa me ho nko na nye sane ya me pe na wo pe na nye ho dide Yankopon pe na be ye ho so endi ampani ampa senka owo no ke o senka otumi yifiri no so esi Yankopon de o pen se ni moja no ebegu ho ma no na emoja no so egu yampa so edidi nyame pen na ye wo asasi so enti wo se wo kire yampa bo baba Yesu wo kire yampa bo okay Matthew chapter 6 verse 5 down wo so mo bompa mo ga se ye ni ja wo so udiri wonte wa hini emra de o pe enya ho wo asasi so nti apostle said ye wo so na say wo ma ye hu say Nyankopon ka say yes and no one can say no. Nyankopon ka say no and no one can say yes and na adenti na wo babon paye because wo nim say Nyankopon wa ka che wa yi dae na kyerɛw ana say wa ka che so ubewu na wo bon paye na nim say wanya aka say ubewu nkwade na adenti na wo bon paye say wo twam de afiri ho enti na so fo nyina nkam kra munya paye ne bo because wonya ka say nkwade ne sa na wo be enti ka munya say nyame akan de waka enti ne ye mom paye nye hwe ye ntwe na ensi great kapa Romans 11:33 onam Paul so kan wase obiara nhunu Nyankopon akwan achi hwehwe wie da na hwan na ehunu awurade adwene na hwan na ye ne futufo so unu ye dia mekaza hwe wo hene bi efre na Hezekiah Isaiah chapter 38 wo kai kosi 81 wo yare owuo yare obo no ye friend say owuo yare say enye yade a obenya yare sa ti wua no bewuo enti osman prophet Isaiah ko no so wo kan che say yade a wa yare no won nya nkwa na wua no bewuo enti won hye ne fie nsamanse wonya wo mfanto na kira yare and say eno prophet no koye no ka che say Nyankopon say wo yade a wa yare no wa yare no wua na bewuo enti hye ofie nsamanse
was you mate and the prophet no esan kon ba bi no no anka se gina ye no ori na ni kire wo bi no bompa ye ba esugu Nyankopon so ave nimpa bo mu no se awurade kan se me di no kura ma ho ma ye de so woni me di akoma edi mu na asom Nyankopon edi hu mobo nyame na se obehu o e wan was asoma Isaiah se ko kan kire ni se ma te nimpa bo eni ni misuo na wo su ma hunu ni nyina enti mi na me kan se me ko me gai na mo di 15 years asa ato ne na so afenso masa gina firi Assyria fo nsem apostle wakase yi ana me bo enu anu no na je mpa bo de nyame pa enti apostle we che se eye pastor Mensa Otabil ne nsema wode eba yi etwa se wode eba se de be ya Ghana ye be hunu baabi a ye de ye kɔ se Nyankopɔn no pese ohunu se owo ni de obe we bia no wonye ne bo nti wonye enti onam eye sofo yesusu ka che Ghana se baabi a ye kɔ no enie enti etwa se ye nso so yenye de ye nsakra ya adwen na ye sakra ya adwen ne ye free ya kwambɔ ne so ne ye bɔ mpa ya wono so obeti enti hu se no an bi so na wonam a wode ka che eye pastor Mensa Otabil enti se no ye mre mu no since that time no Ezekiel yesuma Isaiah and Isaiah ni hobiem enti pastor Mensa Otabil no ho na wasoma no enye ne kwan so anu no enti dia wundi ni ndi no menti ase etie okay me do ase so ase busa me we individual person and the prophet no soma no an ko no and it is me menya sem what you say na odifu abeka a chem say ne ba so it is different and a son on mine no enso enkom sha ebeba na se o man ye hwe eye Israel for na time an Nyankopon be kunkum Misraim for abakan no wo ka kire wo mo se wo mo nkum eye aboa no mo fa moja ne o ka kire nipa ba ko e no no ne bode road ma ye enti se we no so no wo ka obetimi aka a kire nipa ba ko so nyame nipa se ko ka kire nipa individual the same thing obetimi aka kire so for so se be ko ka kire o man mu ni nyina enti there is no difference in it. Akwezi kapa. Apostle. And I want to say, Matuasi. Untumasi I say otiasi. Memo otiasi. The mention is a way no esun obia ni personal issue. And a son nation issue. What you say? You won't come sha a form man. So me say wa sha nkom na mimi who you start here no. Mimi dia me se me yadan. Menye saase muni ni ebinum bagiedi fine me si wo mo kwan de entia me se me nyini ni se wen mu nyina Nyankopon ayi den wa ka to wona ba edinya ni odivo bi be kama me magiedi de Nyankopon ka a kire me dada no ene na me krom ene Nyankopon de enso ene ye no kure endi se wa ka kire mu Ghana fo se captain ya odi yanim bibi se amanie bi betono a me de amfa mo Kwame Nkrumah wo meboa Professor Mills why they what die ana meboa no cry empenufo bebre se do na anu ya wo de ato edu be shan kom ka kire me se asuma si bewu president wo bewu ana asem se na betono me apostle Adjuma prempe onyame kura hyenkom waka to se me na me kum me na me man kwan wo di ase ewo ayi wo ka di 32:29 owurade na yes ateri na wo ka first Samuel chapter 6 and chapter 2 verse 6 to 9 eno so ewo ho endi se owuo ba asem ba ni nyina afiri Nyankopon nchen ni nyina afiri Nyankopon wo di ase endi ye man na yetimu no the only thing say the okay me no ya adwene so man nyina ye bompai empabo nso no asem bi ehu ana din ba ye so a akonchiri di mu akotere ye yi efu to wo so nini we last em say obi na ye mi interview na me ka wo mo boni bebrebe enu mo so de ne ma ekoso anye no Jonah na me so so wo kan sempa ko odwane okoyi afa kire no yi no okokro mo wo kan sempa no ohene no tie no oni nkrom oni manfo no wo ye den wo ye fasting ama
omo bia mfa hwe ankana no dry 3 days and 3 nights 72 hours emerechie nantwie enwai enkukọ ene mmo e wo fie nyina omo momo duane ani because amani e bombs nyame be say won edo mu suvre nyame den for 3 days and 3 nights ne mu yefunu mu yitu wa ensuo kra obi anfa bia ankana no onyame hu won mobo ene oji won edi Ghana ha no say president Isaiah de kra e ba ye no wo declare 1 day fasting meboa na 1 day for Ghana for nyina na asoja for bebre nya police for bebre nya ai parliamentarian bebre nya wo ka se Ghana obi nchiri komfie anopa na osia gusi awia dumienu one hwe this ye fanu fun I'm telling you edi dia almost ebetuma ye ne say o man panic on she emra ye nyina nya fasting 72 hours no zo kra 72 hours no wo va hwe nkan no e be ye dia ma enso le say ye usu na so wo chene kom obi amu oduane ni Ghana for what betimi dia police for akọ efie BM asoja for akọ fie BM police asoja for no mo di nipa yakọ fie BM no mo so ye bi so na ke ye ni abre na ke ye sua gu Nyankopon so e ke Nyankopon mo aye yo apostle ke Nyankopon obwaye abusuafo se de ye ne discussion mo aye hye no wa utimi hunu ebi nti de wadwen eche obi anu betumi ede aba e wo ye comment section apostle for telephone number 2 edwane mfa nsi yo atiefo ese Onyankopon wo afa won na betumi ni wadi esie urade nhyira mo pa so mo aye aso atie ye na de me kan se awiase ayesun ti mu yensa kra ya dwene na me number ni pese twetwen komo gakra kwanda ho 0544 26 14 0544 26 14 020 70 and 11 020 70 200 11 Midamu nyina se onyame ntene ni mamu nhyira mo wo Yesu Kristo di mu amen. Amen. Abusuafo subscribe to your channel no G is wonya ya like your videos na share for my abusuafo ene adofo no na ebiemo nso so no ubetimi afollow ye wo your IG page @GH_. Me amedi dwumede ho chia me medi ene akwesi kapa me ne apostle Agyap wada asafa ne din ede the Bible Church of God serving the war in crank so Tuba Junction ene ne de yesi enkonyan aha ene edi dwumede no ebesi dasene yebesa ne hia